Ciao, baby bia will be a high Adum TV. Na me kayo se na watch bia se de monim dada no. Ene atitiri e babet na se etwetwe nkomo na ye nyina ye de bi apopra. Ene so ye nhia e wo de gende so. Na nsa na metwetwe nkomo no. Ma me na aboafo mo asomasen na watch bia metimi de dwuma de ebrel e wo Adum TV so. Your time here by Mr. Osi malaria dear, where you are the time. Give us for a 1 year ma, ye decline the fee, say your toilet, a your sink, a your form, your depopaho, and my fear you ma bibia, a kama. Unya give us for near money beer, if fear na a bedini kama. Nedia force your modi address from Quaba, say a pomodim near ma to senior, unya nedia heba Mr. Nibinoma, bibia a bebuamana so. And penny free, and also must see money at Doom TV, and an hour tribia, migo so. Edi jumadi ebro ewo Adum TV so ene so yani panyin pa eba betwetwe nkomo na nsa na meda ne di no ma me ntwa me ho enkwaje mmoa ewo aboafo ho yeba yebetwa so enko bebia yakwa kwaje nkrato aba ogusua ehwede Jenny ewo Adum TV ene meni opanyin pa one na ye CEO for YA Unity Farms ewo Bono region doma ahinkro ena mene ne ba betwetwe enkomo ha Papa akwaba ye mama me ye da se ye to nsafre wa waba ene ye ba betwetwe nkomo na obi wo ho a wo fi opese on venture into mo business no na ono so hu dia obetimi aye na ansana no maybe sakura sempacho ye frɛ wo sen wo fi hin pacho ye frɛ me ya o Ansomana Watala if you don't mind croquet for we frɛ wo ya krom ya ben French your Cote d'Ivoire border. Okay. Okay. Nampacho ye den na o starti o farmsi at say you are doing so well. Fire fa control no makakra starti saying adisu eni so adi hunu ben kra na hu ya o ka say this is what o person wonye. That's it. Me mani so adi hunu me hu ya me se me de be portrait adwuma no na me bra pani ena na oye portrait ne bi. Nana Brahma Nana Sumanko ahene okay na oye portrait na mene ne adwuma na me adwuma on portrait na me de be share me trim say me so adwuma na me fe na me bi okay enti nyana me ye bia no na my madwen say da che me so me portrait fama but na enye easy sika ni ho but na say yes adwuma no so e fe say ye adwuma no enti in fact abrabo no ya brega kra ade bia ye bia no ese ye to ho susu but dey now be kwa we started to ho susu ye Cote d'Ivoire abrabo kakra bibia be ye bia no ye to ho susu enti me start ya adwuma no with 300 dollars na brother 300 no me start ya adwuma no wo ye bra ba ko ye friend na jim the farm na me start ya adwuma no kakra na me ton ye me ton kokoro na me ko fa 450 improve yes eko makoma nim 150 kakra na so me ton ye na me ko fa 600 dollars bm kakra na so eko ye na me yes no me wura layers na nkasam because I no na omotunkusia no ti me wura layer num a me ko fa nkoko 800 na nkoko 800 no ya me anim ni eyeye eno na me dididi ma sese me dia bedru ba bia me wo sese wow enti nkoko 800 na o start here no yenhwe ye ba adwuma ya moye ma eya difficulties because uhuni hyen se nkoko edoso nkosia ye fe ebrai ni ma omoto banso de ya challenges amofam no eno no fa ye fam cause edu bire kwa etimu se nkoko no bitimi yare na ese ni nyina we se omukunu ene ade challenges be na adwuma ya wo ye edu fam portrait adwuma challenges bebre ni wom adwuma no hia se wo benya time na adwuma no nkoko na wo yen be no betingu yare timba boys na ye ni omu ye adwuma no wanti woni a
betimi pokro no be nim se ne mrantie bi sitie aha opene de ntem enti adwuma de challenges bebre ni wom enye easy but ni nyina no se wunya time a easy na nyankopon so no bibia wo de hye ne nsa no why wadwene se wo be yenko ade a ono so o hye ne ho ni monyam ma utimi ye enti challenges de bebre wom because edru mre bi bed flu kobae no sa time no na enye easy yenuma na ye de isusa kiti bed flu aba ye makwan ma yen focus yi enkoba bia o mo say bed flu sa time ye hu bi da yen ti ni di krada bed flu so no send obesi kire na je say bed flu no ku nipa kra ntina egodru ba bia in fact na kosua no kra ni nipa kra misa adwuma no nyame nko na ma adwuma na ngu ni nyina mu no nyame kita ye kakra na se ne me kanade bia no wo ye ne se unya gidie bi se wo de oya ade na eyeyie enti challenges de bebre wom na minim se nya portrait adwuma kwa challenges wom but ni nyina mu no se wo hye wo hu kran na wo ye wadwen se obeye na wo de bibia hye nyame mu de a minim se bibia ebeye fine fine. Okay, also challenges bebre said ye de no sa na nwunwu no so wom na minre mu kakra senka wanye portrait akade adwuma na opese oye me de portrait me nyine de ne portrait adwuma ne mpe wo sa nyina ne portrait adwuma ne mpe because na portrait for no me hu sa mpanimfo no mo ye portrait na no mo brabo no ye me fe enti me de two meetings me ye portrait because tama mi sua no man bi o ma me aponche na o ma makokọ na me mponche no aponche ba ko no bebe ye bebre na akokọ ba ko so de ma me so no nkokọ no be ye bebre enti mi hu no se miti ye wo moanye ho nti mi ye madwene se nyame mie ma ontumi nsam na mi so mintimi nyene mwa no to so nti na portrait adwuma de na ya ade na ye me dai so pa se obeye me nti na me pe de nam se me penti no ma adwuma no utimi ye ni ye me da se we say modwuma mo ye say ye ka nkosua ne nkokoi wo starting with 300 say YA4 nkosua be sen nkoko be sen etimi nkan that's it this year ya me no work side there wo bedru farm ho a niam mu ayedin kakra a ye nyina ye nim say enye easy but this year wo ba farm ho a ye won nkoko be say 180,000 best your capacity so we starting 1 2 300 180,000 yeah 1,000 2 3 4 5 10 20 10 hey aye nessa abrabono oye wadwire so obebo abetimi oye ohun say tambia na ya de a me hye boys ni nkran say adwuma no say me kan me kansa na me ni bi ni ye adwuma na osua ni ye bro ho ase na owon se no tua nkade nso ne ma ye madwene se mpese nsua ntini ma yi makomam nyina na me de oyeden me de ye ni me de osom no se be ya daache me so meti ma yeden aya ma nyankopon so de ne nsa yeden ato me de no so bi na so obi asom na me so obi asom me enti adwuma ne de ade bia no se wo ye ne se wo pe na wo ye wadwene se wo pe pa de a kwambia so ebe ye ha nti na say o check ya be ya say next month no 1 year so te say Ghana ha mbuo so pae na be 60 rooms na so pae from be pass so a enye 9th April na 1 year last year ene aban mu mpanimfo ye ne bebetim bia be sra be kasa kire me nyasem ketwa na nkokọ so gumo Adom TV 4 be fine Ghana had ye em say enye easy but ni nyina mu no nyame akita ya bedru na no kodru adwuma mu a ohun se hokra ne last year yes no se nhira wa akire ososompa nyame so mayesom na otonso oguso adwuma wo ye kosua ne nim se kosua bebre na ye di ne nkran nyina afafri bonoman mu enti mo ye bidiko exports anankofo betobi anasen na tie adwuma no nkosua ne de ye won krofo bebre o marata chimota nkran binum sufri paganom eba befa Wednesday bia ye lodu biko
Sunday bi aso ye load bi ko nti se wo komata nom Monday no mabon sa chimota nom omuyi nkosua ni nyina bebre no fa kese ne de yenim se Ghana ha de beka portrait de a eye doma hinkro ha na doma hinkro so no yenum so ye ka ho bi nti ye nkosua no dodo pa no ye de ko nkran ye de bi ko paga ye de bi ko sahwinom na ne kika ho nti eduru ba bi a enye easy eduru ba bi a kosua kura bi a misa ne bo it was season. It was season. Nti ne yesra ne se kosua de bia be dibi na kosua de se wudi kura ma unya hodene so no. Kosua ga mi mai. Wudi kosua pa. Enya asem ketwa. David. Ndi kosua de ne sre se yo de fu akwanya nso nya be kakra. Obia ni kosua na kosua de eye. Eye won. Eye pa. Na ma yenye kese. Dabi onye kese mroso. Honam no so be fefe kama. Nti kosua de aja. Yeba abrabo emu a baby a wo start free e ene baby a wo du no wo fa mu kakra uko school kakra and now de oye na ase majai no fa bi de no from primary 6 na no hu se uko school ni wi a wo be ye adwuma piska no start pay niska and we very successful mpanyifo bebre wo ho a obekọ adru phone 7 tatete we no say na modie na tie was it easy now if you abusuan mu yem Dabi I mean how was it abrabo no enye easy enye easy me ankasa me no okasa yi maame de me ko ware obi stepfather nti so hwa enye easy ne ma bebre ni afam na me wie Jesus 1994 awa ya kro in fact na fie nye nti na mintimi ntoa school no so na me kai say time a me mates na omo betoa so omo beko technical school omo beko senior school ekọ anyimna na madam ba ko even smile o ka che me say Ansomana ye kwa ba piska nti say wan ko bia no problem me man nhaw bebre ye ro ho sisia na piska no asem na o kan no me de to meeting nti time a be ko no sa dana na me so me start say me so me piska wow enti ska pen me nyi mbade kura me ko obeko adwuma bia o de mbeye bia na ya krom no ye wo boda so niema pa be so na be ko no so pa say de aso bi pa wow enti adwuma dene de me ka say me nyi bia na me ma me wo ma me nsa me na me ye pani na me nuanom kuma mi no in fact ma me no o de me akọware me papa no so de me kọware papa no so no pemasem baro o teacher ni ma me so teacher ni na nye sa o hwe sa time na nye easy enti no me te me ho ase ma na ham because me hu say babia nyame pe no de bia ye den o de bia fa enti na babia me ko bia na me hye me ho dren na abrabo no ko divo nyina ko bo bi ko ho anye yi na wo say sign back nana enam se portrait djuma no na ewo mani so nti no me free code divo oba no miska me nyae no me register nkoko wo anibiri krom ketewa bi ben ya kro ba ko ben ya anibiri doma me register nkoko ma bra na me ni nkoko bu akura unyina wetoka ho tai what you say enye easy me register nkoko no ndi me beduru ya krom na me ko pe nkoko bu na chese wo de ni free soro me de anu free soro me de anu free soro free soro me de anu free soro bia na adwuma me nkoko kura na yade kura ben nyare wow uko drum potri ma ne ese nyame ya nyame aye enti me hye boys ni nkuran sese mimpo nyame abeshira me dia na ebia wo de kura no wo de ne ye wo begina ho amamme o seso no mpo nyame atimi apagya na won so betimi yentwa ye ho kwaje nkrato ye basesia nkobabia ya kwaje nkrato aba oguso ahwede jeni ewo Adom TV ene meni opanyin pa oda YA Unity Farm se wodoma ahinkro ene ne twetwe nkomo ewo ha sei papa adwuma de ene wo de ya fama ma ye hu se chese obia chede afiri so nti wan kohwehwe wo de a wo be fa kwan bone so be ya engina mawo ya be kono na utufu bi na wo ka say boys na esusu no ene mranti esusu obi e pe quick money
enti kasata muska ya onya ma akudi to nkoko 300 o ba ko bobet na bedi no wo se aban mama adwuma ni Ghana ahokyere na afia de wo ye niam a ehia asembe no be ka kire ne youth a omo hwe wo ene Wadom TV so me that's it yo we de afutuo kakra me de be ma menuanom kuma na me wo fasefo mranti ababa sori ne se kuadwuma de da bia mitufo se anya hwe no ne obedidie obenya na kuadwuma ye munu kwasea kuadwuma kakra obenya no da bia no na nne no ye mpe no da bia ye pese ne nka yenye yi sisi a batanye sanete na adwuma bia no se wodo hu hyem fa hu hyem ye bode wo de ba ko si ho a portrait adwuma na e ma no ye de ye se ni ma bebre ho a no de ye wunya no kwa wo ye portrait adwuma anya hwe obenya nkosia boboye di anya hwe akoko bia ba so no to obewu kwa obetwa ne ti dida bia onkwansane mu hwam emfa ho na dodo bia be start ale emfa ho nyese mi pesika kese ansa na me dia started dabi sika kakra bia obenya bia no se ne brora kakra 50 kra na fa so for 15 na nyame bo next time no won for 50 obefa bia 60 se no wo ko wani mu na nne yeso ye de ne de pen hu fam bia peso kwa bruchire se ne wan ko bia peso ko university but adwuma no so no university for ne be so be ye so ye on ye se bi o ye ba ye ye yanko school ni bi so yanka nto se yanko bia se won jin ni wana ha ne ehia ne se obehwe won so die ba bia mfa ho ne ba bia wo akura bia o hyase bia no nti afutu a me de otu menuanom ne me ofase fo mrante abe Ghana ha ne se kuadwuma ye mfa ye ho hyem mpo se nye kuadwuma nko a adwuma bia enye for se portrait nko an ye nkuruma kra no odo a eye na portrait no so wo ma akoko na duane wi a wo ho kwa ngi se wo pe bibi ye nti site no nkoko no ha ne be wo hu futuro bi se ebofa adwuma mu abode ne si wa ma ne kɔ from mankani a o ma ne yeyie nkuruma no de si wo ma ne yeyie nti ade bia wo de be si portrait na sase ne so de o yeyie eno de bonus. Wow, tutimi kwa dua bayire bode ponchire abegu poti mu abeso be ko ba bia no beso be wo enam se be nyina be wo ho be ho tobe enti mesra youth ne se yemfa ye ho hye kuadwuma no na kuadwuma no eye pa eye na ma ye nyese ye pentem ma ye nyese menko aje se ese we nyina ye kotra bank wo se si ya mintu we den kotra doctor for nurse for obia wona chede nti adwuma no emfa ho ne nyohia no so obeye ne yie de ohia ne se obeye ne yie ansa na obekọ no daddy se bi obi pese oba babia mowe opekosua openkoko odudoma hifa no obeba yo me da se nipa no openkoko a openkosua me de me number betudwa okay so openkoko so a me de me number betudwa okay na ne ehia no so obedudoma hinkru ududoma hinkru akru ketwa bi ben ho efre ho ya krom udu ya krom a kusia dodo bia wo pe bia obenya koko dodo bia wo pe bia obenya okay na me number no ye 020 8234 okay 258 020 8234 258 okay enti se nipa bia opese on start kosua adwuma bi mefa bi nkoton se hefa owo bia se o frɛ number ya se bia wo ho bia no ye no beye kosua dodo bia emfa wo ne kosua dodo kakra bia opese o de start abrabo ne ehia ne se ye pese wo so ye se wo so wo ye den wo start bi sa ne ye kan se ye kosua 50 ye 10 create kra na o frɛ number ya ye be ho kwam papa ye do be fa so a wo so be ye den wo be nya bi bia wo ebe ho kwampa ye do be fa so na we de kwekwa na san ye be ko no wuti Ghana ha bi wa hu de Ghana ekoi daddy hu ni san amana ekọ ni san Ghana na de sesi ye flag na ma hu ni san ehwe ni wiase no enye Ghana nko a wiase nyina babi asesi ya no wiase ekọ no ye nyina ye wo wiase em se wiase na ekọ na nim kwa me nkruma de ye nim ni ye ekọ ye chide ye mma na ne ehia ne se obefo so okay mama ye fa ye ni nto aban no so asam no
yet wa yen tra say ye from there yeso ye bi di aboa fa wo seku adwuma anya hwe ni obedi de obenya amonko ye ne mabone amonko ye ne mabone ani brenti ya da se ne wa kasa pa ne de ma wo Ghana tu ho flag ya da bia hanu ayi de mo ayi nnwuma no ne youth no so de mo boa na ba nya bia ye afede Jennifer say ye fa ma o campus ye go so free sponsors say ye fa ma o enti wo be kwai nipa ba ku mienu a wo be chia wo mo ne ye fa dwumadie no embrawie yo me da se we de me chia Ghana fo nyina em say mo de Ansomana na manya kwanya ya minimum kasai mi ka say mi yi mu a nipa na do so me ma me Madam Grace tachiwa em say ntete pa wo de tete me na ma ne yehuni yes ye das pa se yeto nsafrewa oba ye say de moni ne dada no ene celebrity A ochina B ya fato ye ho so say ye ne eye mpanyufo a omo abobra no afamadru baabi na se wo fie na adwuma bi kwa na apese wo ya wo so benya nkuna hye na wo so watimi afamu abana odi abo wo bra abere bia agebre na tena se na ye ba besua de afamu aba abrabom afutuo na ye di abo ye bra ye da obibia asesa wo je bra tena se a wo hwe me da aboafo amaso masen nyina se muguso a ekura me mu na watchu bia metimi di dwumadie ebro afi Adum TV da mo se nyame enchira mpanyufo ewa Adum TV nyina famous sponsors crew kuna entertainment crew obibia na sana mekono mo amunim asamba ko ne da bia meka kire mo mesi nyame wo ma ebeyeye midin edi Abena Ghana abunofo agudie brekum de hie hanin de wasi makraw